Abisafo ye mama nyina kwaba aba Opemsuo radio Opemsuo TV menhia ahimfi enne de court ena yabepie na de abepie court no nyina eye sampa enim se enima bebre ena ekoso free se kotokohene ne nananom asanteman nkunyasofo nananom madama omo epa sampa hene foforo nana samba jafra ema amanfo no ene bebre ena ekoso ene emubi aba abepie court ene nka ene ne yehwe ne mu se court edi nanu disem anaso bebua asempotia eda ho no nanso bibi foforo aba bebom ene ye ne mpanyufo ebetwetwe eho enkomo nananum bi wa ha mpanyufo bi ewa ha ye ne ombedi nkomo ne bisa o madem asempotia eda court enim ene DSCC aba beka ho eno yedi ho nkomo yi panim pacho obebe mi na yedi nkomo kakra mira pacho udin me pacho your friend me Abu Mahama. Okay. Mena meye okasamafo ema nana samajafla Sampamanhene. Okay. Wadawama sampatisen sese sampatisen. Nyame ne nana samajafla da Roma asundwe mapa ewo sampa. Sene de bia memeka no nana samajafla ne nana wedi na dia wafa na kunwadin aye nana samajafla odikan. One ne nua ba yel modan ebe chichire sampa krodua yi omudi nokre ene asundwe ene chichire tini ye nana no chichire ya ababedi nana samajafla otoso mienu nsam no ontime mfa basabasa yo enchichire sampa enti nokre ne asundwe ene wodi enti nokre ene asundwe mapa ewo sampa sese ya mene wukase yi mobile court assemble pa ne da court enima edi mobile medasi nie eda court enimu ne se nana samajafla process ni papers a chieftaincy declaration form edi koma abono regional house of chiefs ye Ghana mrapon no kire se odi kodru ho a traditional council no edi koma region no forward edi bre the national house of chiefs. The traditional council under the acting president nana Kwadwo Masa otosumienu prepare nana samajafla the CD forms edi ba ye se nka national forward mra national forward ma omumfama ti nana samajafla o yemre nim ni de omfamra enhye ne nsamo enti wodi asem no ebedan court say through mandamus court enhye na omumfa ne nkrata no emra na national emfa ne din enhye ahemfo din mu ewo Ghana ha na enkyere se ono na ye Sampamanhene enti ye wo court a mandamus ayede aba se enhye national any region na omumfa na samajafla din enhye ahemfo din mu eno nti ena ye wo court yo sese asem na akosisen ene nanka judge a na odi asem no ehye se ene nko obema ne judgement a efa sampa asem no nyina ho na yebedru ye no abrantie bi a ye friend Farouk a wono ankasa bone ho samrani se ya samodua ye so odi nkrata bi aba se court emfa ne nka asem no ho efise asem na yedi no oka ho bi enti ye ba ye no judge no ekire se fine so odi abadia odi call cease because asem no yedi ahye cease enti ne judgement na nkan ne odi bema no wadife edi akosis cease ne dura na yakwa akohwemu judge ne hwemu na office ese fata se yede ne ka ho na ebe ya no odi na ka ho ense mfata se yede ne ka ho a na judge no wakoso ama ne judgement na ye no aye de pass woba because wono ye nim dada ya asem no yakan wie yakwa kodi asem no arbitration no mo de bae ne yakan wie enti enya asem foforo bi ne ye ba be kan wa ha enti wono no wayira won kwan mo dada anse na woba enti ye kura ye de se woba enti nyame ya adoma on the 6th November no Farouk ne ba na obekire ni nti a ne owoka a regional house of chiefs omo affidavits ene omo papers omo manyina omo abonedin abone maami rules mansa ye frɛ no faate ne din ewo mu ne owoka omanka office obeka ema na sema ye de no oba na court na tie a court no mra kwan so ne bibia mu no ne yese fata no court ne de betu on the 6th of November. Minim de semra ma ho kwa wetimi ate ho ne osidi nti na opese obeka asem no ho meda se ne nsem kakra bi a okeka ye a ye nim ne se wo se ayi ono no ene nasefo ne maamenum ene ne nananom obi ene ho a wodi asem bi akọ bebi da ma yaka sampa nkonwa asem ye mfa nko bebi anka da sa na woka ye nim se sebi ne mentors na woni omudi agoro no e bi o ma hya se e ma no ade ne bi o motafre ne bi dia menim se nye se wotafre ne o ma ne bi dia na wotimi ka se obia entna sampa asem suda
yenka sampa asem bia wo bebia da na eya ye metremu na se abofra no ese mu chi no sesia no mu di ne ko no sebi ye hwe na dwen mu because nneoma na oka no paper no so no insisi so na se ne ye ka no ade no ewo before the court nti ye betwen nyame ya adom na ye kwatwe mu wo court on the 6th November na ni emra ne sie no ene nneoma na wo ka no ye de beka ye nye te se omo nkrofo na omo lawyer edi krata ma omo a no wa fa krata ya faale no de ama omo no mu de tutu social media no ye ntisa we are not social media people aye ba beka say ye koye akwa wini case wo social media no mrano ane amamre ni amane sampa enya akonwa ketua sampa eka santeman ho o man kronkron ena ye ka ho asem no enti enye nneoma basabasa ena nana sangbaja flanso no ye mranim ni enti wonya ade a ensem fata emfamra kwan so enti ye twen on the 6 no ye hia wo court a ne wo bia no na judge no ama ye hu yenim se nana sangbaja fla amamre kwan so ena nananom edi no sisi waso afrema wasai waso akire kotoko hene so akire ni manfo kenim se ne gazette de eni kwanse nka ye dindin kra enti den nana esi kwan minim se enchiremu kakra bi wo ho a medasi o se drumre bi ma ohene bi ayedoma hene we de mebo ne din osori eye nneoma bi emankrofo bi etibono se bono ni asante ewo ntokwa na woni doma hene ene ye kinkon a oni asante betimi akon enti wodi sa perception no e de ahye wontimo emera nana samajafla eso ai kire ne manfo no kadoma hene pe ya enka nana samajafla ama asanteman ameswai ti nana samajafla ba asanteman beswaye no enu ne ade a doma hene empe ono no fi se sampa akonwa no eye bono akonwa but o mo refi se sampa fo ye nya bono fo sampa fo ye nafana fo sampa fo na akonwa no nso na samajafla be die no na samajafla ni nananom de bia mekasa meka se 1818 santeman ene bono ekon ye frena de nkra wo ye nana no wodi ade ye nana sanaja obekun asanteman famo enti obi ne nananom osori tu ne nananom anom asanteman fa ebekun boa asanti against the bono kingdom dasatam no na wo beka se ono ye bono ni enti wo kan wo ho waba bebi a ono sori tu na konwa no bebi e wonte no woni ne nya adwente ne pipes wo mfa ma ye ntimi mfa sekan ene konti ba se ye koye tutrasem na ono pese ye no ye be famra kwan so ne ye mra ne sie no ne ye enti doma hene problem nyina ne se nana samajafla waba asanteman aba beswai onyaya anka oswai kire ne manfo ne manfo oswai kire no na nka eno ano no enko ende oba region hodia enko me process ne pipes ne ntem nanso sampa eya asantedia send ye sorry to die no sana meka de bia meka oman se wiase ye wo mu ekọ awieye ne ye san nya wiase foforo kra sampa be koso aye asanteman dia nti sana tie boni bia nim doma hene nimpa se sampa dishi kronkron osefata oye ye nana obechichire kurudua no won se sampa konwa no ye nana samajafla dia o on ne bechichire sampa kurudua no o chichire sampa kurudua na konwa wote so eno na ye wa ye teso sese yai oni ne nua ba yel moda ye ne ye dishi kronkron e wa konwa no enti doma hene nim onimpa onim na nneoma bi na opese wo ye wonam so wo ye nto no ano oya ma ne nsem kura no okeka ensisi so biom openyi wadaroma wonsem bi atwatwa pese oka medamasi ewo akonwa amanya amayen emre biara mu de yachi na de mu ye ka bia no muma amansan nyinati mafidie eya fidikesi a wiase afa na nyina ne patie mefa akonwa yesu na maska kire obi biara se timamufo amowo sampa ene obi biara modo sampa na samajafla edamasi ni okoso aka kire mu se asundwe mapa ewo sampa adwumayefo a moyi sampa ene ne mpontemu a moye munwuma monkoso na monya trust ewo yemu ne na samajafla ene na trankonwafo beye ama asundwe na amuhia na munwuma na amoye no ho no ebe mba mfaso amamu na motimi akriti emo adwuma ma entimamufo benya adwuma ye no na ne nkrofo beye nti okoso aka kire mabunu amowo sampa traditional area se sampa asundwe emu ena mo asundwe nso mo benya masundwe na modachi ene ne monhunu sunsunya eda se wu se wudachi ene wuji weni ewo mranti bremu ne ese ye nyina ye hunu ne se nana samajafla ehwe se obema sampa akonkan ye ka kura etompon ewo wiase a sampa nso ababeka ho tie besere mabunu wenye basabasa wenye ntokwa wenye bibibiara ne mra ne sie no nyame ya adom
na 6 November yekohye ne mrane pese mrane sie no eho ene ye de beto nti ye de obi biara se se monkosoa na monni mraso na police fo na obi biara o mrane kurum ho nso no monfa mranye adwuma ema monnyenyi mu obi benkum ya monchi no ne fa ya monchi no se ne ye be ya asundwe a ye nana sangba jafla ene ne nua ba yele modan de chitre sampa krodua no e be koso atena ho nti medamasi biom medamasi pa Bachawudin bi ya frame Abu Mahama. All right. Inua penyi Abu Mahama ono na ye special aid nana sangba jafla ene na twetwe enkomoyi ewo asemo a ene eda court a ne ye hwe ni musenka court ebebua ena obifoforo edi ne ho abetwetwiremu a ene court ahyese nyankopon ya adomo a bosumi du baako ne nde tosonsia ene no obekire ne bobre se obema kwan ma na beka ho anase wontie no eno ene be hunu ba bi asem no court edi ebefa medinde kwabena Martin Ado ene de court ena yebaya ebetie ye sampa enkunya sema ewo court no yedamase monkoso ne yentena